Before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Sackey Kwapong. Onyankopon di fa wasra no eweye brim enam ne nsaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us some Prophetic service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ni asasi hia. Eye bro Nyankopon kasa chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Some Prophetic service entwa wo hu hoda. Eye dwada kusi efiada anopa. Anopa no nunkusi anopa no nsie. Fa woda ni nyina share radensa. Na erade beye. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising. Ama obibia che ena anopai. Ye chia obibiara wo asafo awrade demo. Sompa First Service adoma nabo. Sompa First Service adoma no abo. Obin fro bino bisun fro bisa aya Sompa First Service. Yema wache ema waha ema wajo ewo bebibi a wo hwe na utie ye efre. Sompa First Service aya bra ye da otumfo Nyankopon ase. Sompa First Service aya bra ye tu demo ni nyina de hye otumfo Nyankopon sa. Sompa First Service aya bra ye sra urade homo bruhu ade. Sompa First Service aya bra ye bompa ye sai obonefo no hyehyɛ ne gire tu a ɛwɔ demo no munyina. Every say Bible say de bia ye bodin say da no bone dos wo den mo. Say aso na mpanyimfo kan bio mo say sade ekene yante asem bone a ye kiri. Na wotwe yante asem bone a ye kiri. Asem kase so ba frank ensi so. Anso o ma wane so a ohun ntem. If you say asem no ban na ye see asem ni ginaye. Say edru fie ho a enyina. Edru adwuma mu ho a enyina. Edru awale no ma enyina. Yenti na Sompa First Service wo ho. Say e be bom pa ye asay obonefo no hihye ye nyina e wo demo no mu. Sabre obibi o hwe ya otie free US ne Canada ne mpotemu nyina eye midnight. Wana wo hwe ya otie ya every Japan so eye afternoon. Obibi o hwe ya otie ya every biabiti say Oman ne mpotemu Dubai ne mpotemu nyina eye mid morning. Wana o hwe ya ewo UK eye London o my Ghana mu de eye morning. Ebi asabre o adwuma mu. Ebi afe na o kwa adwuma mu. Ebi a o te ka mu. Ebi so a o dan mu afe na wa sore. Fro bi na obeso fro bi se Sompa First Service. Sompa First Service adoma no abo. Ade chi ebusua bi bobna. Ebusua bi tie nisio. Ade chi ye bridge bi abo ebusua bi. Aso urade no wo edi ne ye. Owura ye hospital sakosie ya. E wo man Ghana ebiti se kolebumu. O konfa noche emu. Teaching hospital ne district hospitals ahodua. Ade chi nipa bi wu ho. Drug no na mu a esese nipa emu. O ya de daho ni nyina mu. Obu a ofi ko hospital
14 years, 15 years, 10 years, 5 years in a Hona Mre Ninamu Yame was so more. We are the Dow, you know, on Yame Domino so. I didn't know only your mom come for a radical years. David is semi-co die and I may die. I dear Chiano a raden sano ekutami. Inti atiasifo ne be yi Awurade Nyankopon aye. Sompa First Service enye radio ni TV program keke. Na embom eye program anyame tumi ne na hoden edi ekire. Enti fa smartphone no. Like Sompa page no. Share link no. Na amanfo so follow and then Sompa First Service. Now person rich here I TikTok there. I Bosida Worship Center. Obe share what TikTok and now no pay a radio or no edini ye or name so edini ye. Yes, God. David said me could die na me die. Adeɛ kye na Awurade nsa no ekuta yemu enye obia no kodae a wetimi asɔre o ma no te ase okru te ase oyere te ase o adwuma yefo te ase onyame no wo edini ɔse ma hyɛ ma bɔfo ama so hwɛ wo so na ɔho ama asɛm. Psalm 91 verse 11. Na chese wona wo ho ba asem no. Onyame anhye na bofo na ama wo. Obone bebrebe nyina mu. Aswodin bebrebe nyina mu. Nyame abofo no. Nyame ngosra no. Ebi asonso. Yene Awurade. Ema nyina be kan bom anopai. Yeni ati asefo nyina beka bom anopai ewiei enwumrei ahomachen edi nyame aseda no abre no ene ye begira onyankopon asem so Psalm 66 verse 1 to 3 enwum aduasan sia no yimo baako ekosi miensa na edi ada otumfo onyankopon ase asase nyina moni arusie emo osema onyankopon monto dwom ema ne din ane onyam monhye no ane onyam enyi no aye monse onyankopon se onwuma eyehu ampa otumi kese ne nti watamfo bekoto amen amen yenkoswa na yenyina nyame asem so na yefa na Awurade ase bi wano na ka bebi kire Awurade. Let God hear your voice anopay ahomache ewiei enwumrei anadufei da Awurade ase bebi o hwe ye awotie ye wa wo follow Sompa First Service da Awurade ase afi na wo hwe TV na eye Sompa First Service afi na we share was space in the fire Sompa First Service da Awurade ase
in the name of Jesus. Yeah, mention our peace and now pay all the radiasi. Yes. I am Manyamento ne anopay. Manyamento ne away. Manyamento when anadri. I rather know at dinner. Baby, I will share you out here. I am Manyame and Tone. So Isaiah chapter 59. Yes. Was in Yamensa and yet your sense watch here. Nana so you do say on fancy and Bible. Na ya born na kata yeni nyankopon entem. Ya born na kata nyame ni ewo yeni nyankopon no ho. Ya born na ma ya frɛ nyame a onye yenso. Ya born na ma ya tiemu a nyame omfie. Na se minu bia no na ɔse yɛ paimo ka yɛ fom so a ɔse ɔyɛ nokwafo ne training ni sɛ ɔde yɛ fom so ɔbɛkyɛ yɛ sɛ no kind of First John ɔno tie na yɛ gyina nyame asɛm so na yɛ de asrɛ bɔne fakyɛ ɛnɛ Psalm 38 verse 18 Psalm 38 verse 18 ɛna yɛ gyina so na yɛ de asrɛ Awurade hɔ bɔne fakyɛ akoma mu adwene mu susuye mu niyoye mu fom so de bi a yɛ no yɛ gyina nyame asɛm so ɔfa nkyɛ yɛ Psalm 38 verse 18. Na me kame mfom so me bɔne nti me werɛ aho. Amen. Ɔsɛ me kame mfom so ɔgye atuma ka ne bɔne ɔsɛ ɔkae ne mfom so ana ne werɛ aho. Ɛnɛ ɛyɛ werɛ aho wɔ mfom so a woyɛ mu adwene mu akoma mu ne yoye mu ɛyɛ werɛ aho wɔ bɔne a ɔma ɛyɛ wabusua ɛyɛ ukuru ye oyire ye paima ka che Awurade se
akomemu adwiremu niyoyemu susuyemu fonso de bi ayaye tie Awurade Kristo moja hwegu Calvary no ye dwanto asan hori e manato bi wa no confession time confession time Janet Amponsa, Aisha Dauda, Abigail Champo, Mumiema Nomampaya, Mary Sam, Bernard Bwedi, Lydia Bwedi, Nana Jesua, Janet Amponsa, Mone Radiase, Munye Radiaye, Mompa Mukamo Fonfua, Monsrema Bushiano, Monsrema Bushiano, Mona Tobia Bushiane, Mompa Mama Bushiano, Mompa, pray for the family, confess for the family. In the name of Jesus. Nyankopon shiraupi. Otumfo Nyankopon asam se ye paem kayen fom so oye no kwafo ne trenini so de yen fom so nyina beche. Ebra so se ye kwa doma hionwa nanim. Ebra so se ye tie otumfo Nyankopon asema. Yebe jina so enedemu ede abompa. It's time for the word of God. It's time for the word of God. Eya share link no ma afoforo so ntie nyame asem no bi. Sompa first service say jayo how ni nyina mo ma awrade na awrade peye. Sompa first service say jayo amane ni nyina mo ma awrade na awrade peye.
O how ne saying, what money and saying, Onyame o to me, I didn't and to be shay or be tea. O yade o se yade diminya yade dimi menya yade dimi krunya yade dimi yirinya yare dimi juma yefunya jani nyina mo mawrade la awrade peye obi so hweye obi tie o se ne die sikasem juma sem oton ayento na juma forma na eba obi so ne die ye ne mawade ne ma juma obi so se ne die eye ne ma o wa wura bonemu wa to bonemu ni bonenu mo nsawiemu jani nyina mo mawrate na awrate peye obi so ne die ya wosem obi so ne die ya waresem obi so ne die no eye daye so basa sunsum soretia ne nkotia obi so se abusuasem jani nyina mo mawrate na awrate peye obi so se ne die ya akwantu mu amane obi se ne die ya akwantu mu adwuma sem enkratasem obi se home office obi se ne social obi so file ne tax obi a ne ohawa or how hano etete no obi man so ho obi kru so ho obi so ne credit hours ni sha enti amount ni sika nyina tua bills obi se nkrata every home office aba obi se ne social o se ohun nioma so o se nioma ye wonwona ja ni nyina mo mawrate na awrate peye ja o how ni nyina mo mawrate na awrate peye obi so so ya farini okọ posua onyanam obi so ye kuani obi so ye fuma agudie ho adwoa ono so kwa onyabi jani nyina mo mawrate na awrate peye obi an wode no ho ato awrade so a awrade amananemu aguase never boso me nyina me no kasa se awrade onya day on kai. Remember me, oh God. This month, Bosumi, na watri, and a day, a rade, kai me. Yes, if you say radu guswa, all kind of man for God. A radi juma, I want it 2 minutes and 1 way juma. Jesus, or yen century, yes, and a dear moon was a rad and kai. Onyame gusu o san ma yade nyame gusu a odom ne ma yes Lord obone wonta yes esujafo ware my God wana oni adwuma nya adwuma ne bi yes God wana eni daso asan nyame bie ekwan ma won yes God also how ne say ene ye bebie ye twere semino akọ 2 Kings chapter 5 verse 1 to 15 ehimfo nwoma etoso mienu eyi mu baako ekosi edunum ewa so osofo be kon tentem amaye na Silia hene sahne ne ma yo nipa kese ni wura anim na owani onyam efrise ono so na awurade nam je Syria na onipa ne ye domerema otumi ne ho enso na oyare kwata na Silia asafo mu bi akoto ahye Israel fo so afa baywa kuma bi domum aba na osum ne mayire na okakye na wura se se anka miwura wo difo a wo Samaria no animu a ene anka obesa ne kwata yi ama no na okakye ni wura se ne na bayo a ofri Israel asase so no eka na Syria hene no ka se konabra na metwere Israel hene no enwoma na osimu koe na ofa adwetadwiti kese du ni sika enwetebena empem nsia ne ntade nsa kira ho du ekrai na ode nwoma no bre Israel hene se nwoma yi ka wonsa hwe masoma makoa neman aba wonche se sanekwata no ema no na Israel hene kenkan nwoma no osunsuan ntade mu ka se onyankopon ne me na makum na mamankwa se woyi asoma ma waba me nchen se mensa obi kwata yi ampa monhwe hunu se asem na opeme na nyankopon nipa Elisa ete se Israel hene asunsuan ntade mu no osoma ma okọ hene no nchen se ade na wasunsuan won ntade mu manomra me nchen ye na hunu se odifo bi wo Israel ena Neman na ponko ne ntia se na mba begina Elisa fiepuno achi na Elisa asoma abofo mba
ɛma no kɔ ne nkyɛn sɛ kɔ ne kɔ dwale mplenso Jordan mu na wo ho bɛsan aba wo ho na wo ho afi ɛna ne ma bufui na osimu kɔe kan sɛ hwɛm mesusu sɛ fule na obefiri aba begina hɔ abɔ awurade ne Nyankopɔn din na ɔde ne nsa stress hɔ na wasakwata no na Damascus nsubɔnten aba na ne papa ɛnyɛ nsene Israel nsuo nyinaa anka menwale mu na me ho mfia na ɔdane ne ho de abufuo si mu na ne nkoa atwipini ebe kyerɛ no ebe ka kyerɛ no sɛ magya sade kɛse bi na odiifo no ka kyerɛ sɛ ka kyerɛ wo anka onya na nkantum sɛ waka kyerɛ wo sɛ kodwale na wo ho mfi ɛna osan de ne ho kɔbɔ Yordan mu mplenso sɛ de Nyankopɔn ni pasem no tie no na ne ho san ba musa bɔfra ketewa honam na ne ho efri na osa ba Nyankopɔn nipa no nkyɛn ɔno ɛne asafo no nyinaa na ɔba begya n'anim ka sɛ hwɛ mahunu sɛ Onyankopɔn bi enni asase biara so sɛ Israel nko na afei ji akyɛdeɛ yi wakoa ensem. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ɛna no pɛ wo so aka wadeɛ baako Jesus. Obi hwɛ obi tie ɔse aka madeɛ baako pɛ. Ɔse nyame ama me agyapadeɛ pii. Nyame ama me mma, nyame ama me yere, nyame ama me kunu, diplomatic passport me kutabi. Oh men so me tutu kwan, first class plane, and me de call my best so na men call business